Ayɔfoɔ adɔfoɔ Surodipa TV ɛna wɔde gu so a wohwɛ. Wonim sɛ ɛba amammerɛ, amanneɛ, abakɔsɛm na afei ahintasɛm a yɛnto ntwere na tete akɔntempɔn no a ɛso afu no sisi ɛ ne yɛ nkyirimma no yɛpɛ sɛ yɛsua na yɛhu baabi a ɛda na yɛtumi dɔ so na ɛso tumi da hɔ na yɛtumi fam sɛdeɛ ɛbɛyɛ aboa tea biara nyɛ dɛn ɛnka yɛn. Na ɛnɛ yɛde yɛn ani akyerɛ mu wɔ ɛyɛ Agona Afɔmaa so na yɛbaeɛ no Yɛbɛpue bosom adade fie na ɛno na yɛba bɛdi ho nkɔmmɔ. Wohwɛ me nsa benkum so a Nana Wadaroma fa kyɛ me. Ɛyɛ bosom adade ne bosomfoɔ wɔ hanom sɛ yɛba bɛtwetwe nkɔmmɔ. Ɛbere bɛn na ɔhyɛ aseɛ dii nananom som no akyi? Nimdeɛ bɛn na ɔwɔ a ɔde fa ho a ɔse ama ato yɛne nkyirimma no? Ka me ho ani ngye mu nkyeremu mfiri Nana hɔnom sɛ Nana mpakyɛ no ɛte sɛn? Ɛgye sɛ oburu me wura ɛde hyeɛ. Ɔba ahema. Nti a mefrɛ omura no sɛ ɔbaa bi a na ɔwɔ de hyɛ wo bempɔn. Piaa. Ɔwɔ akoa. Piaa. Piaa. Ɔde so ɔde hyɛ. Piaa. Yɛda ase sɛ agya mo sosɔ ɛyɛ mmaa so mo soso yɛ so nkakra nkakra because yɛn ni hɔ a nka ebi anka mo so mo ni hɔ. Ɛnokorɛ. Yɛda ase paa nana. Nana mpakyɛ wada room o. Yɛbɛnya wo din kakra wo din. Edin ne Adesipoku. Nana Adesipoku. Aduana ba a ogya tua n'ano a ɔyɛ asono adehyeɛ. Na m'agyanom a mentɔn din yɛ Aduana Tweabrade. Eti megye so ogya baa wokyia me a me din no no. Ɛsiane sɛ me papa yɛ aduanani. Ɛnna me nso meyɛ aduanani ɛnna na kyɛ sɛ. Ɛnna ɛna me so ara na me yere no. Ɛnna ɛno ara na na wo maame nso saa ne. Me maame nso yɛ ɔsonani. Piaw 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 piaw. Nana yɛda ase sɛ wabɔ wo din akyerɛ yɛn. Wodi nananom som no akyi no akyɛ yie paa. Ɛɛ meka ne sɛ me deɛ wɔn te ɔsom no mu. Esiane sɛ efiri ɔdomankoma bɔ adeɛ no wɔma obiara ne n'amammerɛ ne n'amanneɛ. Na amammerɛ ne amanneɛ no yɛ gyidie ɛkwan a yɛfa so ehunu Otwedeampɔn. Nti na obi a ɔmfa nananom amammerɛ so no ɔyɛ tirimɔdenfoɔ yɛ korɔmfoɔ yɛ wifoɔ. Na me deɛ mebaa wiase mu no, ɛnyɛ deɛ a adi kan na meba wiase nie. Waba kɔ, ɛna wasa aba. Yɛka reincarnation a, sɛdeɛ John the Baptist ɔkaa sɛ mede Elijah ho bɛhyɛ mu ama no aba no. Ebi nso wɔ ɔhema me wura. Megye so aburu, megye so aburu ne hyɛ ba. Megye so. Obi atam akyi, megye so aburu. Ɛɛ sɛbe ɔbaa nwowa a woma wiase. Nti ɔbaa bi a yɛde hyeɛ. Na wiase nyinaa no mmarima yɛ nnipa a wɔtwa sa, ɛkyerɛ sa. Nanso ɛsɛ mu adeɛ no, wɔkyerɛ wie a wɔn ni bi. Wɔn dodo sa ho. Ɛsiane sɛ barima bi a ɔbɛyɛ agyapadeɛ bi anɔpa korɔkorɔ, ɔpɛ ngyegyesoɔ. Nanso ɔgyegye no so wie a na ɔde akyɛ na ɔpɛ n'asɛm. Nti no, yɛn wiase a yɛaba yɛkɔ yɛba no nyinaa no, ɛkyerɛ sɛ nano wɔ biribi yɛ. Ɛɛ akanfoɔ kan sɛ ɔsamapa na ɛto no badin. Na adeɛ baako a ɛyɛ na wɔ akanfoɔ amammerɛ mu ne sɛ ɔbaa nto badin. Ɔbaa bɛto badin bia na papa na ne bɛrima ne ɔbaa no anya kunu. Na sɛ ɔbaa bɛto badin a nyɛ sɛ bɛrima no a ɔbaa abusua no mu no yɛsrɛ Ɔbaa no papa anaa ne maame anaa baa no nua bɛrima srɛ sɛ, Me wura, anaa m'ase, anaa m'akonta, wo ba yi deɛ, wo ba fa no to me. Ɛnyɛ saa deɛ a, sɛ bɛrima a ɔmpɛ brɛ na ɔyɛ opportunist, sɛ bɛrima a ɔpɛ sɛ ɔdidi ɔbaa ho no, ɛna ɔba fie hu sɛ m'ase hwɛ me, wei ma me bi, na ɔde ne ba to, ɔkɔ kurom sɛ ɔbɛhwɛ no. Nanso no, yɛn yɛ yɛn nkyi no yɛfɛɛ sɛ yɛsoa nom, obi a yɛsoɛ wɔn mo na wɔn soa yɛn. Nti ɛkɔto badi a yɛsoa no na ɛhyehyɛ nneɛma. Agya no de nneɛma ma yɛsoa nom na wɔn akyerɛ sɛ wei yɛde ne to yɛgya anaa yɛde yɛ to yɛ na anaa yɛde yɛde to yɛ papa fie anaa yɛ maame fie. Nti bɛrima a wɔni soa ɔbaa a wɔni soa no na ɔyɛ mpena ba a wɔanya gya. Ame deɛ mewɔ din, din yɛ Lucy Poku. Kɔmfanko a meba menhyɛ obi. Nana, wama yɛahu sɛ yɛwo wo too ɛsom no mu. Yɛwo wo too mu no na wodi akyire anaasɛ ɛdii berɛ bi ansa na w'ani bɛgye ho sɛ ɛsɛ sɛ wodi nananom som no akyi? Me deɛ sɛbi o ewiase ne Ghana man ne Asanteman nyina nim sɛ yɛka SDA som a akwanhwɛfoɔ som. Me nana Kofi Twumasi anaa Kwambɔna anaa dɛn na Twumasi deɛ Wɔyɛ tete no mu ɔsom mu no mpanyimfoɔ. Ɛberɛ a SDA som bɛba Asanteman mu anaa Agonaman mu no, me nananom de akyire kɔ Kekam a ɛyɛ Nzemaman mu. Ɛsom yɛ sɛ na Agona ɛbɛnya Asanteman mu nyinaa SDA som no ti yɛ Agona. Hyɛ aseɛ firi Agona. Hyɛ aseɛ firi Agona. SDA som hyɛ aseɛ firi Agona. Na wɔsɛ meboa no mfa mɛbɔ so. Bosomfoɔ Dispoku na ɛkasa yi. Asanteman mu nyinaa SDA som hyɛ ase firi Agona. Ɔno aborɔfo odi nka bɛka nyamesɛm gye akra no, wɔn firi Nzema kekam. Na Agonafoɔ hu yɛ no, wɔn twe wɔn bae. Nti yɛka sɛ Agona a, ne yɛka sɛ SDA ti. Sɛ sɛ yɛredi jubilee no a ɛɛ Jacovac no baeɛ, McFinley no baeɛ no, yɛn nyinaa ba Agona. Centenary nyinaa ba Agona. Harvest 90 yɛ ba Agona. Nti Agona som no a ɛwɔ hɔ no, Asante Agona o, ɛyɛ ɔsom a ɛyɛ SDA som ɛna ɛde kyɛ Agona ti. Nananom som no deɛ ɛwɔ hɔ o, nanso Kristofoɔ som no, yɛbɛdi anim no yɛ Agona. Nti yɛn mmɔ sɛ Asantewaa mu nyinaa Agona ɛna nya sɛ sukuu edi kan a anaa kyerɛ kan yɛn yɛ Agona SDA. Na biribi na ɛdane yɛ a ɛkyerɛ wɔn bɛnya ɛɛ SS ɛna kyerɛ ne kan kɔdi akɔkrɛ. Ba nanom nom bɔ adeɛ nom adaworo ma ɛnyɛ nanom ani suade hunu nti no asa aba bio. Na ɛka Santema mu obi na ɔwɔ asase ɛso sene Agona Training College anaa Agona SDA ɛɛ SS. Yɛate aseɛ Nana. Ɛsom no mu ara na yɛawo wo ato, ɛno ara mu na wowɔ, ɛno ara mu nso na wode reka mpaninsɛm kyerɛ yɛn yi. Ɛbere bɛn na abusua no yɛɛ sɛ yɛde wo bɛyɛ bosomfoɔ anaasɛ bosom no ara na ɛyi wo sɛ wobɛyɛ no bosomfoɔ? Oh, megye so me wura. Deɛ nti a meka me wura no sɛ ɔbaa na ɛwoo me. Abusua no deɛ, me nana a ɔwoo me yɛfrɛ no Akɔso Aboatema. Yɛka Agona a, Agona ma yɛda hɔ no, ɔhene a ɔdi nka yɛfrɛ no ɛɛ Nana Kwame Wakye a ɔdi nkae. Ne nana ne Akɔso Aboatema. Akɔso Aboatema ne papa yɛfrɛ no Kwaku Asante a ɔyɛ aseneni. Nti SDA som baeɛ no, ɛbɛbɔ adeɛ wɔ Agonaman mu. Na me nana nso, ne kunu ɔware no, yɛfrɛ no Nana Twumasi, anaa Twumasi Abɔfo. Ɔyɛ SDA eti. Wɔn na ɛte SDA. Saa berɛ na SDA ma Agonaman mu na wɔkɔ keka mkɔsom ɛyɛ Nzemaman mu. Wɔfa fam na ɛkɔ. Wɔfa fam ɛkɔ ba. Wɔde bɛsi fie ɛkɔ bɔko ba. Nti ɔbɛware me nana no na sɛbi o abusua no kuruwasuo ne nneɛma a abusua ahodoɔ som no ɛwɔ sɛ yɛkyerɛ fiefoɔ na sɛbi obi ni hɔ a wasi nanam nti na mpanin se adeɛ gu a ɛbɔ foforɔ poma mu na akɔso ɛbɔ atoma yɛ abusua n'ani a n'ani yɛ dene ɔde no kora yɛ adwuma ɔbaa ne nsam ɔyɛ adɔyɛ ɔmfa ne deɛ nkɔ anya ne deɛ ɔde obi adeɛ ne deɛ. Ɛno nti no, berɛ duru a ɔware ne kunu no a ɔduru ne mpanyin mfie so no, ɔware ɔpanyin bi a yɛfrɛ no Kwame Nana Kofi Twumasi a ɔfiri Aboa so. Aboa so. Kwabere. Aboa so. Na ɛsiane sɛ Adade Kofi akyekye ne kuro nti na ɔpɛ dɔm. Nti ɔbaeɛ no, wɔn nana baeɛ no, wɔn ne yɛ bɛtenae. Ɔdɔ deɛ obi nima bi ɔdɔ firi ba. Nti ne boatema awaree Ampofo Twumasi. Nti ne ba panyin a ɛwoo no no, yɛfrɛ no Adease Kesewa. Ɛna onyaa Amaadeɛ ɛtɔɔ so. Ɛna onyaa Fie Amansa. Mmarima mmienu bɛdii so, wɔn firi mu kɔe. Ɛna obenyaa ɔbaa a yɛfrɛ no Anyamaduaa a dodoɔ yɛfrɛ no Dorcas. Ansa na mmarima mmienu nso ba nom nso kɔeɛ. Ɛna ɔtɔɔ so mmiɛnsa no yɛfrɛ no Yafrempong. Me maame na ɛtɔ so nwɔtwe ɛna ɛka kyerɛ nkuruma di ne soɔ. Ɛnti no me deɛ Awurade fie ɛnyɛ dan a medi kan mebaa nie. Sɛ na pem so ɔka sɛ ɔkɔba no. Mebaa fie obiara nkyerɛ me mpanyin sɛm nkyerɛ maame mmerɛ o bɛto me nananom. Me nana a ɔtwa akyire koraa no ɔyɛ me nananom nyinaa ɛyɛ aberewa tanoa ase no me na mesie no wɔ sɔfo ase. Abusua no nyinaa no obiara no bia de mununkum kɔto yɛ yɛfɛ no akɔwua. Me nana yɛ fo fie a ɔwɔ bɛdɛm ase na me ne sɛ kɔma no sɛ me nana fira tɔ ɛyɛ 1990 ɛna ɔkyerɛ ma asase yɛmfa no nkɔto soɔ. Me mpaebɔ a mebɔ ɛne sɛ efie nyɛ o yɛhia yiedie yɛhia nkunimdie yɛhia mpuntuo. Sɛdeɛ ɔdasani ba asase so ɔbɛyɛ no, ɔmo yɛn nso, sɛ asamado yɛ ɔman, na sɛ asamado ma ne boɔ, na sɛ asamado pagya nnipa abrabɔ deɛ a, ɔma yiedie ne nkunimdie mmra. Saa berɛ no me na bɛso me ba baako, yɛfrɛ no Bonsu, wanya ne ba bi korɔ, ɔbɛso daeɛ. Saa tam prɛ fɛn loto no, odi bebree. Na me a megyina hɔ a me ne mo kasa yi no, nokorɛ na meka kyerɛ wo yi, neɛ baabi a mframa bɛduro, ɔhome bɛduro ne wiase mframa nyina bɛduro no, neɛ ɔsɛ meboa no, ɔmfa mmɛbɔ so. Mentwa nipa biara nkontompo. Neɛ mɛka kyerɛ ama mu a, ne firi suban. Na ama mu a bɛbam, wo na wompɛ sɛ ɔbɛka. Ɛsiane sɛ Nyame nananom bɛ de mbɛfɛm ɔman, de mbɛfɛm abusua. Ɛno nti no, mentaa nkasa bebree. Na asɛm a mɛka akyerɛ wo ama mu a, na fi suban. Na bɛbam, wo na wonye ntom. Ebia ne woante aseɛ, woanwene ho anhunu. Esiane sɛ efie no akɔ aba akɔ aba asan n'akyi, na bere adu sɛ adusipɛkuo a wɔyɛ abusua no ti no wɔsan ba bio sɛ ɔpem so ɔka sɛ ɔba bio no. Ɛsɛ sɛ adusipɛkuo nso san ba bio. Me deɛ meyɛ aduane aba aduane to me din nanso na ɔsɛ mekɔba bio. Ɛnti na Kristo Yesu asuafoɔ no bisa no sɛ wei a ɔte hɔ yi ɔyɛ anifira ɔyɛ apakye ɛfiri na ɛfiri firi n'agya ɔsɛ ne Onyankopɔn animuonyam yɛ dɛn bɛda adi ntia. Nti sɛ anuonyam no anna adi a na firi mo su ne mo ban. Ɛsɛ anuonyam no ada adi. Menkaa sɛ abusua no obiara ne me nya adwene. Mempene so saa. Nea ɔwɔ me mpo menkaa sɛ ɔne me nya adwene. Ɛsiane sɛ nokorɛ deɛ ɛyɛ sekan nifa nunu ɛtwa a ɛtwa ha. Mɛtwa me nua, mɛtwa me ba, mɛtwa me yɔnko, mɛtwa m'agya, mɛtwa me na. Sɛbe agya ɔwɔ me no ɔnhwɛ me nso mesie no. Mesie no sie pa ama ne kra kɔda din. Sie pa no nso mu nhyira nso me nsa ka. Yɛate aseɛ nana. Yaba yi deɛ na kyɛ sɛ wɔyɛ bosom adade bosom. Ne kɔmfoɔ anakye firi mu no ɛwɔ agonaman mu no na sɛ ɔpɛ na si nan mu ne sɛ bɛkɔ ba akyem apɛmpɛ no makɔ aba ne sɛ asanteman sɛ ohun sɛ mewɔ kyitaafoɔ anaa mewɔ kyidɔm ɛno nti ɔpem so bɔɔ odwa kyerɛ sɛ mepɛ me kɔmfoɔ bɛhwɛ m'akyi ama me no adade kɔfi ɛna kyerɛ sɛ wɔyɛ kɔmfkan a wɔnni atorɔ wɔyɛ tanɔbosom Ɛno nti no, mete wei no, yɛwɔ nneɛma bebree a mekyiri a mennie. Ɛsiane sɛ ɛnam sɛ ɔman no nti, ɔman no nti, ɛsiane sɛ sɛbio akumaboɔ wɔ hɔ, ebi frɛ no thunderstorm, nyankontɔn to a menidi. Obi gyee mu ne ɛto bena a menidi. Baabi a megyina medware kora megye adwareɛ. Ɛsiane sɛ ɔsom no wɔ nipa dea, yɛsom ama nipa, na yɛsom agye nipa tiri asi hɔ. Yɛnsom yɛnsom ɛne obi asika, na mmom sɛ ɔsom no wohu sɛ aboa wo a na awurade sa wasa yɛ ayɛ dɛn aba. Ɛno nti, ɔsom no nyinaa yɛ nokorɛdie. Ɛno nti no, sɛ wohu sɛ adade fie biribi rekɔ so a, na yɛ adade bosomfoɔ na ase ɔno de ɔto ne nsa frɛ n'abusua Agonaman ne Asanteman sɛ ɔhia ne kɔmfoɔ. Ɛsiane sɛ bosomfoɔ hunu ɔka ɔkyerɛ, nanso no sɔfoɔ biara no ne tiri ɛwɔ headquarters. Nti sɔfo abosomfoɔ nyɛ wɔn ti ne me. Nti woyɛ suma bi a meba anaa so a metua sempoa ama wo a mekɔ a wode me sika bɛsa ama ɛsɛ ama mesi ho agye wo nsɛm wɔn ɛnea wonim a nea onim biara na ɔma kɔ ne nan so da no mede sika ma no a mekɔ ɔsa de m'adeɛ ma me ɛsɛ akyɛ me bi ka ho ɛnna nana wo deɛ no mu ɔdɛ me deɛ no mu nyɛ dɛ ɛsiane sɛ nokorɛdie yɛ adeɛ a ɛmu ɔdene nokorɛdie nyɛ adwuma ketewa o Sɛ wohwɛ wo maame anim ayi no ama, wohwɛ wo ba anim ayi no ama, wohwɛ wo yere anim ayi no ama, wohwɛ wo kunu anim ayi no ama, ɛyɛ mmerɛ. Nti adwenemukan no, ɔdɔ yɛ mmara. Nti na Yesu Kristo ka kyerɛ Simon Petro sɛ ɔbɛyɛ dɛn? Di m'ahyɛdeɛ so. The word of love, L-O-V, is a law of karma. Ɔno adeɛ bɛkɔ, ɔno abɛsa de aba. Saa na ɛteɛ. Ɔdɔ no, wonya nya ɔdɔ no a, emu nhyɛ dɔɔso. Ɛmfa ho sɛ okunu bɛsi wo dɔɔso, san sɛ wodɔ no, wɔgyina ahyɛdeɛ so, obɛsi wagye mu okunu. Nanso ɔno a ɔbaeɛ a ɔsɛ n'ani ateɛ no, wo kunu si no dɔɔso, dabi ɔbɛbo no. Nana Wadaroma, bosom adade, ɛfiri sɛ mfa sɛ ebi a ne kɔmfoɔ firi mu akyɛ. Ɔwɔ akyɛ. Bɛyɛ wode w'ani bubu a bɛyɛ. Mede m'ani bu a ɛboro mfinhyia 45 nie. 45 years. Nokorɛ na meka kyerɛ wɔ. Ɛyɛ. Ɔpem so ɔsɛ tu baeɛ no, na adade kɔnfoɔ nni hɔ. Na ɔne bosomfoɔ. Sɛ yɛka sɛ yɛtwa odwira ne sɛ adade kɔnfoɔ nni hɔ a, odwira nyɛ adwuma. Ɛno nti na ɔpem soɔ pɛ agorahene. So ɔpɛ agorahene deɛ ɔpɛ adade. Asɔre kɛ mu odu o. Eh, nana. Me wura, yɛ a na ɔpa dade nso. Ɛsiane sɛ adade ɛna kyerɛ sɛ ɔbɛba agorama akyi dɔm bi, ɔba asantema akyi dɔm. Enti adade wɔnhyɛ obi ase wɔ agorama mu a. Adade de ne ho. Wɔyɛ sumanbrafoɔ a anaasɛ ɔyɛ sumatanɔbosom a ɔtena paka mu hyɛ ne mpaboa. Ɛkura ne bɛnkyinyɛ. Ɛtena paka mu hyɛ ne mpaboa. Ɛkyerɛ asantema sɛ wɔnim de. Ɔkɔ ko nso ɔde de bɛ fie. Nti ɛyɛ odwira no nti na bosom adade pɛ sɛ ɔware sisie yi ana? Ɛnyɛ odwira no ntia. Ɛfiri mmerɛ dɛ santen nie ɛna abusua no afom akyea ɛna ɛpɛ sɛ yɛte no na nnipa bi nte aseɛ. Na me berɛ nso deɛ wodi sɛ metwa. Esiane sɛ nokorɛ ampata abufuo a, abufuo ntwa. Enti me bɛnkyinyɛ nie, ɛno abosomfoɔ mea me nsa no sika, me ntwene di akyire, me ntu mpan ne m'apintin di akyire, ɛkyerɛ sɛ mebɔ Asanteman ne Agorama akyidɔm, na manya me kɔmfoɔ, na manya m'akyidɔmfoɔ a wɔasoa adadeyɛ a wɔakyerɛ sɛ ampa ɔpem sɛ ɔbɛdi. Piaw, piaw. Na kyerɛ sɛ ahwɛfoɔ ɛyɛ bosomfoɔ ɛne ɛne no ɛtwetwe nkɔmmɔ no. Sisi a yɛnya bosom adade kɔmfoɔ na bosom yɛne bosomfoɔ twetwe nkɔmmɔ. Ɛberɛ no ayɛ berɛ a ɛsɛ sɛ yɛn nyinaa yɛdi santen no akyi na yɛkɔ badwam. Yɛsrɛ wo sɛ yɛne bosomfoɔ nkɔmmɔ no yɛde bɛsi ha. Yɛnya nwie na ɛda foforɔ a yɛne no bɛtena ase no yɛbɛtwetwe nkɔmmɔ a ɛbɛboro sei. Na wo so w'ani atumi ahu. Ɔyɛ bosomfoɔ yi deɛ, na bosom no dan no no deɛ, na kyerɛ sɛ amammerɛ bebree wɔ hanom sɛ a, deɛ nti na ɛma afoma so baeɛ. Ne nyinaa yɛbɛto ato no na yɛne adidi nkɔmmɔ de afa no abakɔsɛm de akyerɛ yɛn. Yɛda mo ase, bosomfoɔ. Yɛda ase, ɛberɛ dɛ yɛbɛyɛ. Nana mpakyɛ mo. Afei nso, sɛ wowɔ kuro ketewa mu na sɛ woahu nsuo bi a n'abakɔsɛm a ɛnyɛ nsu kɛse na ɛyɛ nsu ketewa a ɛwɔ wo kurom, tete som, ɛno na ɛwɔ hɔ. Yɛbɛtwe afiri yɛn nananom akɔmfoɔ, abosom no ankasa, ne yɛne wɔn adi ho nkɔmmɔ. Wobɛtumi afrɛ, yɛbɛba ne yɛne wo aba abɛdi ho nkɔmmɔ.